One Multimedia. Director Obi. Anansi Semye. Director Obi. Ɔdɛnsi. Nananum, Michiamu. Sarkodie yes, pine. Obaya, I me kwa brochire na epese me toton saasi bi. Obi wasika se odi beto nyansa. Nansu wenya. Uni udia wanya nyansa. Eti udi nyansa apesika. Wagi kwaya mere no di tripo ripo wena da ko furu dan ko furu ata dan ho na eyen da afan nutrum no da yenom ndo na mabia ye me de da me de okutumbo ta dan wa ti fom se tim kan go ejebe ya o badam chambuni and your mum in ha. And you could pop a social poo. Obeshu nana, I feel it was sorry. As I can't answer why I know the form of no opinion. Cry made it. Cry made it. Or no crying, Elian and just me. Once I meet you, I'll say, and we know we will just I'm sure I did. You see, if I didn't know your day. Indeed, when it was even said to me, or dance, I won't say, hey. Huh? I'm ugly. Maybe not marry. Want to me run it down. Yeah, if he said the idea, say one fan to a free time. I feel so the idea, I know. When he forces our deep and come here. It's your ni pepper ho de agidia e de krani ani brebonia bebre benyina e yeda na ye beda ne eje enti so sra nkwa ho de na ho ade wate
Nananum pasi michiamu. Nananum michiamu. Nananum michiamu. Nananum michiamu. Nananum kedemu tona pelu. Ada na mo tete asa. Ye ti afie, ada na mo ha ye mo ma ye nya ya somde. Ya suma utobi. Nananum Isramu. Unchiremi akroke numukono. Rache, ye ni ba akroke ho bia. Fie sokọ, ada na mo ha ye sa. Ada na mo ma ya sumudi ye. No hayensa. Ada mo ma ye nya ya somde sa. Ye didi a mo fa ye. Se ba ma lu tube bere bi obo. Ye pra mo fa ye.
Ya jo. Ablantie. Opedi o ha. Nananom. Kamechow. Ihwehwe akokra no mo. Dia na chesa wo hwa okra no mo. Nananom, ekita se de. Ene e po. A me de ko akokra no mo ho. Fasuo. Kipri ha. Asedi na mami. Ablantie. Nana. Ko akoma to yem. Ye beboa o. Ya do beko akokra no mo ho. Na o ma yese na ese. Ne pata. E di ama o. Kom. Na isi ni so di. So asanka ni mu. Adwoa bumbuni dai le bie ha Nananom. Be ba ha. Ntua ne boni. Nemum. Inase ina me de brem. Abra mo ka kire me say meti kase ebo anu. Amunuwa ina me wo paase Sarkodie ene o maame fofie ebe ka kire me say me wo paase ni enya akwanya a obetu kwan akọ amoni na nananom mana anwe hu da manfu we da ye hu se mu wo tumi pa ebu tumi bia na se tumi bi efese mu tumi ye kuta mo dia na me nim ba bia se tumi no efire se mi mani wa eye na ase ina me de brem mbe bisa se eye me wo paase na kwantu a wo ba bi akwansi die ene keka wa bi ewo bi ana nananom ekwan mu da ho bekasa bumbuni nyansa yesene muta Kumpuni nyansa yasini sika. bumbuni nyansa so bumbuni nyansa nyina setra sesa kadia nyina setra bumbuni nana obi wo sika se odi beto nyansa nanso wanya Kumpuni udia wanya nyansa. Eti udi nyansa ato sika. bumbuni waya shira
Madam Massey. Sempa na asama mate de edi twemu asama mate jai na asam boyemu memo Sarkodie timi asimu pan obaya ai me kwa abrochire na epese me toton saase bi na me de ye cocoa farm na me de bisi hospital na me de bisi dien na me de bisi sei me si kansem ene chese medwuma me pese me biebie no ha nyina na me se Sarkodie o problem pa o de ba afia ha ne de kasa de nti aba ne ka Adepa me tutu menia wo krom ha no mu se ni me hu se wa na chese me ni da so a metime de sa anya me nyina ye de ahya wonsa ese unim se me maami wa ya abere wa ye panyini sa anya me nyina wonti me nyede wonti me hwe so nti wa me pew nti ese me de sa anya me nyina ye de e de hya wonsa na me se Sarkodie na asema wa begina ha no mi kan die chese man ka asem no kra mama no ansim hu asem maami animie me maami asa ne Sarkodie ni ma be hia wo fie ho ena so biem why send the so sada de minya like sada no minya ya hwe mama kan kire wo maame de wo bibia na aso en so sentie wo maame de oye no wo sister enye ne bone o enye ne bone wo maame obo ho ban se onim de ye yese maame panimu te fom a de obehunu no wo soli gina abanso kra wo hu da wo maame onim ne ye ena ope papa de ama wo empanifo se papa homa so enye na nemu de o ne yie ye ntia wo maame so onim se Sarkodie obeboa wa nka sister enye ne memete hai enden de wo miye mu anka me maame ti ase e maame ye bibi otumefo sese ne wanya bi otufo no hye menya wo maame de aye me maame nanka bema hye embema ye ba me so kura yi mu bema papa ben na wom behu na bema ne na de da nchen na obegina me so so opeme anso se me wo maame sese ne wo maame ti ase ya kenye ani me ntie de wo maame ka na gina ho se wa wo kasa o unye ni papa kra unya danfo papa untu afutu papa kra Adepa me ka kiro emfidi ase wa keka no wate na ndi de ma mechu keka echi ni se Sarkodie so pa wa ti ase ma no krom ano mo se obi nya ya nkopo wenye nti na ye ne ya no a wo tu futu bone no asem wa kan hira se mie nim enti ndi nechi ndi me ka kiro na sister ekrom ha se ekura na ye ti ha se no kura no ebe papa be na wa ha hwemrante ya na no mu twetwetwetwe nyo mo frefresi Bida mi mpo bia o hwe e maame de odo me opema asem ma mo so okosi dan ahwe ko beto dan kra na ama me nti me maame de ekrom ha me ma papa be na wa ha sister wo kasa dodo kasa wo kasa papa e be free wo sa kwa di obi nsem de twaso mu twaso wai mu twaso na kwa ko obi nsem ode na cycling machine lese na no mo ko ekosi sai mu ekosi sai de ekosi ya na mde se her sister se yesi nsuo buwa kasa buwa kasa fiti go so me fa me sister jaina me de me akasa me che sisi abebi Anije
Tenani de dikaya ote ene wonsuo mo. Am there bi. De bia me konsuo hu bia me te saa ne no. Awokọ. Na se wote ne na bunkutudwe. Na kase me pa cho. Aya asunti. Me konfo. De minsam ashaba. Kono ma hifie ho. Mi wa hene. Eso se me meka kyerɛw sɛ. Munhye na woni umman. Obia anum dube nsuo. Mfumata. Wakwasa wo hene yele ne yare. De ma chire le bono no. Won pa bia no wiase motuna sa ne yare. Enka ntuma mfumata. Enfo. Me kunu de me ne me bai afa kwan bi so a. Aya me ya. Mo be fa oba boni. Ene ne ba boni. Enkotu afiase. E pese me tua ne soka. Wine fata. Me fa me papa boni enche no da. Esumie. Mami. Uba no. Ofrase tete ha mama da ban. Enche kra. Na mo sutu say, edien e na me mfa nya okunu. Enkuno fa yale a eni aduro. Boni to wo mami. Oyo oduyefo tete ha mama. Na brante na bin pa. Ohene ni yare, owo yare. Ansana na benya ahonde. Ache ni moja adie pena. Iti jisansio. Me fa kwa hifio. Ko so Edi edrei ekam. Wine fata. Hey, where Obi-Wan multimedia? Ɔdɛnsi. Director Obi. Yankopɔn Onshao. Ani unyuma pa. Ode sumo my Ghana. Ɔdɛnsi awie kra. Sani anantwie no. Nidu anka ne tuano. Yes, Sasona ka confonsem Yanu me freeze from till down. Yanu more dance yeah oh dance yeah cry. Send your name chieno. Nibi anka ne tuano. Yes, Sasona ka confonsem Yanu me freeze from till down.